Ɔfa Lumba. Ofosu, Awurade Nyankopɔn nhyira onipa bi a wotie no, ɔnyɛ obi akɛseɛ. Senior contractor Kofi Job, ɔne Mr Yabu atie dwumadie. Saa na Dum Bishop, Great Condos man, ɔne ne ba Kwamena nso, na mea me maame Anita Hotel. Me aunty bi, yɛfrɛ no Aunty Agyewa Dallas. Aha, Aunty Agyewa Dallas. Ɔwɔ America. Ɔfollow me dwumadie baabi a mɛkɔ biara. Ɔse yɛyɛ so mpa akyɛdeɛ na wamfa bi ama a, wanyɛ ne yie. Nti ɔne me a mewɔ faase akua nso wɔ America. Ɛnɛ ɔmama me 9 million sɛ yɛmfa nsupport so mpa akyɛdeɛ no. Ɛnda wo ma se. Na yɛsi leadership by example. Adeɛ a mepɛ paa yɛ adɔyɛ, nti mehu ana mekra me. Nti ebɛduru saa, me nso me ne me bra baako so wɔ America a ɔno nso yɛfrɛ no ɛyɛ Dada Kedi. Nti me nso me ne Dada Kedi yɛso yɛde 15 million ne support. 1,500. Nipa nan yɛma so mpa akyɛdeɛ no 2,400. Nti yɛpɔn ana baabi yɛbɛfa no wakyerɛ me na ahwɛ sɛ ahwɛ mbutom na anaasɛ atete mbɔtɔ na asomdue Yɛmpɔn. aba na biribi. Pani paa wɔ ha nti Obiara na yɛmpɔn. mede baeɛ nti yɛbɛkɔ ai mɛmɔ ɛnkwa nkamanka. Okay. Yɛntie o. Nti nea meka nyinaa ne sɛ Awurade nhyira obiara na obiara so ntra kakra a obɛtumi. Sɛ woyɛ nipa a wowɔ saa tema no a, ɛyɛ si a na wobɛɛ de no afiri wo so. Wohu sɛ asɛ yɛasoɛ wo, yɛayi adesoa bi afiri wo so, because onipa bi apɛ sɛ ɔkɔ nkan wɔ abrabɔ mu a, ade a ɛyɛ sikanya aduro, Akristofoɔ yi sika duro nie. Nti sɛ wotumi de wo ho hyɛ mu bi a, ɛno na ɛma Awurade bie kwan to baabi a kwan ni de ma wo. Mɛsrɛ obi a ɔwɔ fie sɛ yɛn nyina buro nya ntɛne ma yɛ, but sɛ yɛ maame nom binom bɛdidi nyanka bɛdidi na yɛyɛ ahotɔsoɔ, nti fa too so ho so saa sɛ wobɛdom aboa nkɔɔfoɔ bi na ɔmo nso atumi adidi, na menim sɛ nhyira ɛbɛtena wabɔboa no. Nti obi a ɔbɛyɛ biribiara ɔbɛnya nhyira. Yɛpɛ bi nti na yɛde yɛn ho ahyɛ, nti ɔmo nso mɛgye bi. Na papa yɛ asɛm a yɛka no deɛ, fosuo kakra a mɛtumi aka no sɛ yɛ a yɛma Nyankopɔn som a yɛsom no, yɛhu gyidi a ɛwɔ Nyame mu. Obi wɔ hɔ a n'adeɛ bi a wahyɛ a ɛyɛ fɛ, but ɔsɛ ɔde aka ne ho, nti nyɛ adeɛ ɔde kyɛ obi, na ɛno saa no yɛ a na osuro bronsam. De bia na yɛbɔ mpaeɛ te asɔre dɛm mu, bɔ mpaeɛ deɛ yɛfun to hɔ, nso still yɛma bronsam ɛdi yɛ so nkonim. Tɛfrɛ fa yɛ ho akora ne yɛdwane so, ɔte aseɛ. Nti yɛbɛsrɛ maka kyerɛ sɛ makonta bi ɔse nataale a ɔde ayɛ ne ho ɔmfa ma obiara da mbusa nsa adan a ɔse nipa ho ohu, ɛso de biara nso ɔyɛ akɔmkyɛ bɔ mpaeɛ no, ɛne ɛnɛ ɔyɛ akɔmkyɛ abɔ mpaeɛ ayɛ dɛn. Ɛti yɛbɛsrɛ na deɛ ɛtɔ so ofuo so yɛada wɔn mo a wɔn anya bi na wɔn de bi abrɛ, wɔn ayɛ ade, wɔn abɔ wɔn mmɔden, ɛbɔ wɔn aba so. Na ɛnɛ no mehu nneɛma bi sɛ aka nna kakra aka to ne borɔ meboa na yɛde akɔ awieɛ, na amanfoɔ ahokeka a na wɔde foro soro ha no ɛɛden, ɛyɛ kama paa. Amanfoɔ a wɔn foro soro ha na wɔn ahu sɛ edu buronya sei a na yɛka sɛ bi a obi ahohoahoa sika hyɛ obi bɔtɔm na wɔrekɔgye n'ani, obi aplane ɔde ne bɛɛ kɔ mall, ɔde ne bɛɛ kɔ sɛbi mpɛ aduasa. Yɛbɛsrɛ, ɛno na yɛtu fu sɛ akwadaa bi a ɔne ne te no, ɛduru mmerɛ bi a yɛ a yɛhu the way si ne nkwadaa si teɛ, yɛreka ne sei ne yɛka saa nso sɛ akwadaa a ɔne ne te fie, obi wɔ sɛbi ɔde ne mma ɛkɔ Retro Park anaasɛ mall ne wagya sɛbi akwadaa a ɔne ne te wɔ fie. Yɛbɛsrɛ sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ sompa yi bi na wabɔ mpa yɛ agu so, Nyankopɔn nyɛ deɛ wopɛ ma wo deɛ a, efie nso nneɛma no yɛ a momeɛhwɛ na nkwadaa yɛ ne wɔn te no, sɛbi mpɛ wɔn nso yɛnyɛ wɔn sɛ sɛbi yɛne ana yɛwo wɔn. Nti yɛgu so a sɛbi yɛka saa nsɛm yi sɛ obi biara mmoa kakra yi a aka yi deɛ, menim sɛ ɛfiri nna nkosi ɛnɛ koraa de yɛwie, ɛfiri kyena nkɔ no deɛ, amanfoɔ mbɛforo soro ano ano ɔden, because mewɔ nipa bi a na adwumasɛm ne baabi akwantuo nti ɔmo apɛ sɛ ɔmo sim na ɔmo de ɔmo nneɛma ba. Nti efiri kyerɛ kwan de ofosuo, menim sɛ kakra yi deɛ, Nyame bɛhyɛ ne ho anim nya aka amanfo akoma deɛ ekuta obi a ɔka asɛm bi na ɛmɛ dɛ wosi wo deɛ na ekuta na ewususu sɛ esua no fa bra bɛka yɛ deɛ no ho na yɛmfa nkyɛ, ɛmfa ma sɛbe yɛn nua no agyanka ɛne amobrohufoɔ ne yɛn maame no mu a sɛbe ɔmo kunu awu agya ɔmo, ɛno mu bɛbɔ ɛda.